Kumase edwanumu na abeto odwase nkuto ne bo no chese de nkrofo ani eguso pre nkuto ato no se wani se okakire fi se epe no ano de ne yie pa ewo ho ene ne mpotamu nanso wo mo eto nkuto no chese wo mo nya bi kura kakra bi eba ya nso na sa Adom Kasee etwaso Ona hwewiem nsachire so ewo my Ghana Meteorological Agency HSM efim prempren kopem February bosuminim no de ewiem ebewo wese Ochese ye enama no so bi ebema ewiemu ayekusu ebo ebesi ama ewiemu nso ayehyi pa sensa kire mpempi no aya na manipa awedie ewo ema ebinum anumpo epaapai ebinum wedie mpo de aya na kwakwa ebibie ho na se edru opebre se ye a ade ba ko pe enamamfo edebom ho ban mekire nkuto a ebinum ekire se ebo adwuma pa ewo pebre mu nkuto de no na mi use na mi use see the first pan out of ice na bebre by see kitu ebi nto e paint na mi beto me ba ne boa de we na nke to ne 5 cities se edu 10 cities e paint di aman kuto boa de kwa arbitraries kakare de o cheso hwese ne nkrofo eto nkuto no a e mane je na adwuma wo yimpo ekoto nkuto ni bi nanso ade ba kwa ha won ne se enye de nkuto no nya bi sa ba bi ofafire no mpempi no mo ekura sika e wo soro no won ne de ma wo mo nkuto ne de e penity harmattan na me nton nkuto na me ton pampers na pene ba ya na me hwese de me sister bi timi ncha ye ton nkuto ne a na esem so na me ko fam nkuto ne bi ne bo na ya den ahye ye ya e se China fo no kosire mo no e ko tu omo ba ska no omo ngu ai de be ka bia na so ma twa ka na omo ko omo nsento so yeso ya no mo aga na ye ni se ska sana wo be ye de ye peto so tino e ba sa no so mo mfa ma ye mo ne mama mo ska ho no mo a mo mfa ma twel ajara de ye wo kire se ebo na kosuru yi pa wona fra ma hodo so ne ba on beto nkuto ni nyina nkaase no ene ye de mo moto